amamre de beto fom bia no yama maso nsi wo ho ni nyina ye bema obia hu ne ekoso se he santini ato a ebe ya eye kunafo no bi won adesiedie ana won ane kirede a ye nam dwoma ye ba era be kire amanfo ane abusua tenane ana edikan abrafo no edi animu a omode bai e kire se ampa amamre efe titi obi ka titi obi kire untimi nyiwe ensi nchena frase asantefo e wo se ye dan amamre edi ama obia o ben chichiri benche bia hu se ampa asante ewade asante ewa amamre na me hu se ampa ye wa asante anase ye asantefo eno ma na etwam fe arechirede fe kunafo anuoma na egusu a yede ebe kire edwami kunafo no ma na egusu a yede be kire edwami adaroma yesamu akwa baba Nyansapo TV ambeje wo so apia afo katachie na de ne yehunu yi de yehunu ye oba kunafo ema no mo ye miensa kunafo panyene no na niema na ye kire no edwom no asante amande kwa so bo se suma zuru no etu ohunu ba bi kwai eniema soso no obe de na aba enti ye de tani e kire se sumu ho de a ene se ye de ba kwam se be obehunu eba ebe to kwam no otimi de niema ne fam e de ba enti amamre kwa no ene wo ye no enti na de okra tani oye brafo ana pepe sa pepe no ye ena ohwe kwan no mu e ba ye na ene kire ade omo ba kire no mai kunani na mu onka ho bi da bi onka ho bi wono de wote ho ena na titafo ena kire niema na ade enti a sadi asante mamre te no eno a pepe ena ye no asante ma ne te se kunani te ho sabre na de to nani woni ani no ho na de jisa adofo ena ye ne moa enti adofo no moa no mo ye no ene se wo mo no di kan a wono ete ho no na ye beda wase aba won chechiremu a ode amaye yeda wase yo ahefo yegusu ada mamre dwumadie no ebremo ye nana ote adwam a odi asaka makama ya na za na afin so hene ni si anamu abesi nanan ewo dwumadie ase ofin ono asa ofin so ba mu hene ono te adwam a odi asa fefefe odi asa ada amamre na asore na edi asa asa na edi ahimsa no asa na edi ahimsa no ekire amamre se na asante amamre etie no oda amamre edi ami se ampa asante so ye wade oye ye wono efe eba amamre kwa so dia asante edikan asante man ye wade oye asante man enoma ye dena di ewa amamre mu no ye wono ma te se efe no ma efe nkwa na asanteman eba amamra yakoso edenadi akire mu no na afen so hene ba mu hene ana afen so man hene ne ba mu hene a obesi na na mu dwumade ase ono na edi asafefefe seni eri kan manya ntie no
dwumadie no de bɛtɔ fam bia pane akura fam kura na ye be mo hunu amamre asante amamre efe asante amamre efe titi obi ka titi obi kire titi obi ka titi obi kire oburu konfo adwuma obedi ye no eno na ene aso aba ama enefo ekirima nso yegusu a yetu aso yi enti ye hwe ne akoso a eno ma bebre ena amamre de na di e wo dwumadie ase ema ene aha aye butu beja ene de ampaya edwakra ese ene na eda etwato a konfo panyini nana kwakudua ye de no ebe ko emusie ne akwa ko pe no kra bre kra